amo biaba no di bla beji di TOFIAKWA wa me ponye chire ada do chi di omuno no e peni fu kai eni ni mie no sribon tanu ti na balance sadia se kai tia no saran suna bohatia etaba ne sada na musu supu baby na nyedi obi huru bedanie na nya me ko asuna be hu bibia woni pressa balance nya mama teacher need e baby a obuso chire ne nkrade e na o kan sembi e de chire won say time changes teacher no kan no na nkra no ntiase na ono so onya abotre so be chire won ama wati anyumrei mame mu akwaba ensan ema asala malekum medase se wagibre na ubetie dwumadi a wato ne din na menim enne na menim dwumadi no eyesronko kakra sentini se yenyina gitum se yenuanom muslim fo aye ne omo ewo wiase nyina giatum se ye wo bosomi bi wo ho a omo de si ho bompaye de ma oman de ma titru emunipa sede ebeya abrabo ene niema betimi atoto ye ene nyankopon ayemadom opanyini kuni na mensa kano no brepamu meda na di ede no akyerew na onim se na menim dwumadi no hye no nso se ye wo segment a wato ne din suahunu na no de aya na ayemi piesie miankasa meba akosia ajewa kode ene oto no boase ekenkan ngoma a wato ne din brego ede emayen ene nso akosia abetrase obeto no boase na wakenkan wakofa ne kiki na hye na onyafa hye so de a na kyerese na kom aba mejiri se o hwe yen ewo Sompa TV enka na menim de empie ewo Sompa TV na nso ene edai eyeda soronko a enunti hye no nso se yede ebrew ewo Sompa TV memo akwaba ede badwumadi so monso amajoin yen ewo Facebook no eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM anase Sompa TV Ghana eho nyina no obenya yen se YouTube nso na wo pese udi achi wo ha eho nso eye Sompa TV subscribe o like ya na wa share ama unia nso etimi ahwebi na online nso na pese wo hia yen wo kwan soronko so a mebacho eye sompaonline.com sompaonline.com anase tara1media.com medase yankopon enhyira sabre die me koma akosua akwaba na ode na menim dwumadi mu nso a mo wa chirichiri ene benche nyina mo hwe dwumadi e wo Sompa TV so no ya mo makwaba e tara 1 media ena awo Sompa TV ene Sompa 93.1 FM mo ena mkwan mu a eba echiri ye beto ye boase na yaka ho asem badika ka kire se ene okunyini baako e wo fia entansi se obenya okuni na otesa enu nti na enya wanwa se na adwumadie no esan so atwa ede afa TV so akosia tof ati sen vim no form nyamene hene vim no form sawo sete na mai sete na mai so kasa no na making you sa ipedia akoro no sa ebeye nyameti ase me ba chona ho ti sen amiado okay suahunu ai wona menimu anwumre mayentio se ohun panyin na ote ho no pa menini nsia one on one sida okay na ni dedi kan ya me de asia na menini be sia na rocky so wo ye tana ha odi wadane na wedi adom so I say o face me this am me hwan we no one am de be kenkan bregu no me da se agosia meja hama mayentio yo to fe me da se so for ye mamu nyina ha biom eye na menim dwumadi so na adrusi mo fa nche me enene no wo fom e wo se e basa nyame ya dom a efiri wo kine kono ye bebo modin na fe ya pejanu mem na monsumani age se
Yo, Tofo. Yamitiase. I saw those at Twabru were doing anymore. Was it Diana? And yet the crowd was so umiawani. Now some quay. Okay. I was on for young Kaka and Hokakra. Yeah, Obroma and the Bushwa, King kind of Medin Candy Ashamasi. Say, what is a name was a son? And I said, well, from one man in your one. Baby, I drew a woman in Mono. It was a sa and near the chrono. And tea say, I never cono, Yamiad Mochina. And woman, baby, ever ban what the pa into Hono, and in a becos road your mamma, what oh. Young Kaka and Hokakra. A fay yabre ye. One and Penaquambichia. But I one was answer here, say one with two. Now, what free concoma, a besina chum. I call a half for some quarrel. Sompa 93.1. A man could aim, you know, or don't could dress from Jim. Now, do or don't could read and a woman could swear, mammy be sure. My men also don't could aim, you know, who were near Bema, Yana one would yamanie, a done one in Now, and rubber be a duco see, you know. Now, a children say, a manian no. And will run about baby son could aim, you know, say. And you be a half and a move free. A hen and would see a yam would drew her. Yes, which never be besia. You bet me sad my community. As some no coach and crable. Yana one more who baby a woman fanfa. And tea and none of your baby room. Na ya share as so as some will run beside you know. And cranny yam. You know, so a hen and a duma could do. A you go. And tea ya twas with dear free her na ya share. And could anime you know. According to one or two, I call her for some corner, baby, a near my career. And tea, a man a bon one, and could any boy you run could be sire. Baby, I want move free. Yen tea, a more to bata about her for some corner. A ho and tamwara. Quamichia, what baby yano say, ora, ready a bribi. Well, my baby a free a man so abore, a honey free. And no, I want to say, 93.1. Yede tu bata yede aba sankore na sankore ayaba no yenimo bia nyame nchade ene yebehia onua yi a wode ye aba wanimu nti yebaya na se padie mu a ena yenamo enti wa bra nkora na no si ya pe no ena wura ne ba ba kire se manso abore kura de na se ne die mu a na won mato no na ne yiri bi okoware no na wo ba no efiri manso wasa na so na mabusua mu nsensem ntino aware na ntimi anyina won mu gu aware no Sompa 93.1 na so no do ba ni ye papa enti manso de so bi ka so ofiri ho a nyame anim ni na kyese won ma ba bo amani nti won mo ba ya won mo ntena se wobema won mo adwuma mo maye na nkakra de nkoda ne hia no won mo nsa atumi asanso aka enti nkora ne da na se Emma one adechi ye no owura ne do mo koi eye afu ahodo a won mu na afu ne ekokofu enti owura ne ma ankura ne nyane ntie se ne ekokofu ne sitie no nti eso pa enti wodi ama ahwefo ya wo mo ne hweso Sompa 93.1 se ko ba se ohwefo no do kokoo no mu ano a ebre so na wote na kyese wodi gu apaso ema no wo na wo hata no mo koton wi a wachem sikani mu miensa emu mienu eyo no owura no dia sanse wona asase ne dia ba ko no waka no eye hwasuni ne dia enjisa kwa metua beti ase sa dia wo mbe ne sa ediama no ampa akora ne je penie eye so obeye ade enu nti no watu bata ba kurumu yi enti se sa no owura ne ka dia Sompa 93.1 eni nsiye ebe ye dwuma na mana ye enti nkakra womani beka ahafo sankore na no ena abosome nkono so nyankopɔ twedi ampo yadom ema akoda friend say ya breyie otumi sue na somdwem akoda no na menim ewa ba mu akama na otumi sa akoda wada ho otumi say yes wose kwa metwea pa na yenim se ko ba so ba ne ba mahia ewa ware kwa so na se bono bo so ba ware se won mo twempra na se bibi etesa na se eba pie mu a empempi no aya na koye ne gisam ede ma afa no mienu enti ekoba ne sa no kwa metwe ne gi ya breye nso ene gi sanse de no mo hwehwa
ɛne sɛ nyame bɛsoɛ yɛabrɛ yi asomdwem nti ma kwa metua ɛkeka no ho deɛ ne gye yɛ adwuma no sɛ wɔbɛsan so anya sika bi de ato na akɔdaa no a waba no wɔn matumi de ahwɛ no ama no ayɛ nkakra ɔyɛ adwuma na afei mu ntie deɛ di akyerɛ wei na da koro bi kwa metua ɛkɔkɔkɔ ofuo mu yɛ kyɛ sɛ nyame adɔm wakɔ akɔte kookoo yi yɛnuanom akuafoɔ yɛ a wɔnom ɛyɛ kookoo ho adwuma no wɔn bɛka kyerɛ sɛ kookoo no ɔte a wɔn mo boa no nyinaa no yɛ a wɔn de gu abɔyɛ ɛhɔ no beaeɛ a wɔn ɛbɔ kookoo no na wɔn ɛbɔ kookoo no nyinaa wie nso so a wɔn buru kookoo no ɛhɔ ɛna wɔn fa borɔde ahahan na wɔde asɛ fam saa na afei kookoo no n'aba no wɔn de ne nyinaa agu so na wakata sɛ na ɛbɛyɛ mframa anaasɛ mponsuo tɔ a ɛntumi ɛnsɛe no ɛno no wɔn ma ne da hɔ abɛɛ sɛ ɛna no ɛbundi kɔ ne nsia soɔ na wie kyerɛ na kookoo no aburu awie no na apa no a wɔn abɔ no wɔn de kookoo no agu so na ɛhɔ na abɛkɔ bo sɛ na wɔn de wɔn nsa enum sɛ yaa kɔsi sɛ kookoo no nyinaa ɛbɛwoɔ nti Kwame Tua ɛte ne kookoo ya wɔde gu abɔyɛ ɛbɔɔyɛ na sɛ aka sɛ ɔbɛburu kookoo yi na agya nyame adom so ɔde ahɔ apa soɔ ya wɔde ho dwuma ɛda no anadwo wɔ hɔ nom ayɛ amranteɛ kentena wam maako mmiɛnsa wɔn anim nie ɛne amranteɛ ba yɛ abɛhyɛfo ɛsɛ wani ɛnsi aka kyerɛw wɔn bu fu papa na de asɛm nie akɔda a wɔtu bata ba kuro foforɔ so ɔba bɛyɛ adwuma wɔhyɛ n'adwuma mu a wɔyɛ n'adwuma koraa wɔn ka obi a mmeranteɛ efiri hen no maduru afuo yi mu yi wɔn baayɛ a wɔn nante sie nyinaa ne sɛ Kwame Tua akɔ wie mu kookoo na ɔsɛ na me deɛ me si deɛ kɔ wie mu kookoo me koraa me die na mate a maburu no yi enti kookoo a mo ka ho asɛnsɛm akɔ wie no we deɛ mo nim a me nim ho hwee enti asɛm no kɔ yie ka toma me to sɛ wɔn de bɔ mu wɔ hɔ ama de besiesie enti nam so ma yɛabrɛ yie ne sɛ wɔbɛtu mirika na hwɛsoni baako a wɔbɛn wɔn mo wɔ afuo no mu no wakɔ no akɔyi na so tire na wɔtumi abɛpata ntɔkwa yi wɔkɔe ɛkɔfrɛ hwɛsoni yi bae ma wabrɛ wɔn bɛduruyɛ no wɔn mo kɔɔ baabi a awura no mmiɛnsa yi wɔn mo kookoo no wɔn kɔhwɛe ampa wɔn kɔduruyɛ na menim sɛ kookoo no yɛyi so wɔn sɛ kookoo yi deɛ yo yɛnkɔ Kwame Tua nso hɔ yi wɔn mo kɔɔ beaeɛ a Kwame Tua deɛ no wɔburu no a asɛ kookoo no a wɔburu no ɛmono bi nso aba abɛfra yɛagye sɛ wɔn nim baabi a ɛmono no firi na sɛ awura no mmiɛnsa no asɛm wɔn ka no ɛyɛ ayɛ no korɛ asɛm no ayɛ paa akɔkɔyɛ asɛmsɛbɛ Kwame Tua nso ti hɔ yi bata no watuo ɛwɔm sɛ nnemusuo edi nkoda yɛkyi deɛ nanso nka Nyankopɔn adom so baabi wɔn aduru no deɛ nka yɛ wɔn nhyira mu anie ɛna nne obi de ne san ɛba bɛsan nkoda yi na yɛbisa o sɛ fuwura asase wura wɔte saa asɛm wɔ yi a Kwame Tua ɛnyɛ bia wɔbɛfa ne ho adi tɔtɔrɔtɔ wɔn bɛgya na mana kɔ anaa polisi sɛm bɛbɛm na yɛbisa polisi sɛm koraa mpo amamu a ɛfuwura no ɔbɛgyina fuo na wapam nkoda yi anaa meka sɛ ɔba yi nso na awofoforo yi wɔne ne kunu ɛna wɔn mo fa asɛm yi asɛmsɛbɛ ɛyɛ obrɛguo suahunu nwoma no a ɛyɛ suahunu brɛ yɛyɛ obrɛguo nwoma no ɛna yɛkenkan no kama ɛde ama wo no momfa nkyɛ ɛnene no wɔ fam sɛne medi kakaeɛ no adomdom yɛ na ɔkyena yɛbɛbɔ mu deɛ mu ɔden na yɛahwɛ baabi a Kwame Tua yɛde ne ɛkɔ akɔfa ɛwɔ saa asɛm wie ho nti deɛ do so deɛ mesɛ dane akyire ɛde ama TOFIAKWA na menim ɔpanyin kɛse a wɔbɛka yɛn nsa no wɔne no ɛde ho nkɔmmɔ nti tof deɛ do deɛ medane akyire de ama wo agosia wo sɔre su no na yɛkɔ so akae adɔfoɔ sɛ yɛnnua takyi a ɔwɔ wiamo ase a wahyia ne nkwanhyia sɛ ɔkɔpɛ biribi a Kwame Tua yi ɔkɔpɛ deɛ obɛdie ɛne mebɛyɛ dɛn ɛna akɔhyia no sɛbi watɔ amena mu ama abu
abono ama sesei no oda fom a ogine ho baabi a enye ye koso na ya ka kire ya adofo sei obetimi afre 0244 809641 0244 809641 bibi biara wo say ye de soma brantie no ipacho bomoden say obetumi ede abrayen na yatumi ede akomanti akosia medase nyankopon enhyirawo na onya okese ewiase nyina atonka na obi anso ema mo ene adwuma okay akosia ena watene nka no baabia yadru no ene mene uba asante mantemu a kramofu nyina panyini chief limam ene ono ena oye me guest na yebehia ewo na menim so ne no ye Sheikh Abdul Mumi Harun ne din eno no na ne ono ene chief limama ene yegu akiriwie ya yeda ala asino waba abewo na menim abedwafo a ene yebetwetwe nkomo na ne yewo nkomodi menko na mema Sheikh akwaba Sheikh wadaroma memo akwaba yenua papa wadaroma pacho na ho tisɛn no ya pa okay de kan no papa nyame nhyirawo amen ala onhyirawo amen wobɔ mpae kakra ansana yɛhyɛ dwuma no ase do nyankopɔn ase so amasa Sompa 93.1 na ne popida ye nyina celebrate Ramadan and watching the side on nyankopɔn ase so amaya beboa no ha na kakra enim no de akyerɛ no yɛbɛka ma amanfo ate tinyankopɔn wo mo Sompa FM nam sɛ Sompa FM o mo hya ase no o mo frɛ me na bibia no me ka pa okay o ma sa frɛ me bi wa le sɛ me san ba na kakra me wo ho no mama adasa atintankobɔ o mo ayi nyina na o me bibia so enkoyie ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين amen Sheikh ena watene kan we eye empire kron wabo ede asom Ghana asom yen ene titru Sompa ahwefo ene yetiefo mesanso mo akwaba ede ba Sompa TV ene Sompa 93.1 FM ene meni Sheikh ena ahia asante mantamu nkramofo nyina panyi ena ne waba yebedi nkomo no na abusiafo sa akyɛdeɛ wei a nyankopɔn de ama no no sɛbe wanante kwa na ɔkɔfae ɔn sɛ na menim so ɛyɛ program a ɛsua deɛ sa afei ɛna wohwɛ yɛ wɔ TV so a na menim ɛyɛ Sompa ɛna de aba na ɛyɛ dwumadie soronko a bɔtae ne sɛ yɛsua deɛ ɛfiri abrabom obi wɔ hɔ a wobɛte ne din kakraa na hyɛseɛ no sɛn na nɛteɛ na brabɔ ɔyɛ ne den ofiti prɛko pɛ ɛna nɛ wabɛyɛ chief limam ɛwɔ Ashanti region na brabɔ no sɛn na kɔɔyɛ na deɛ na yɛn mabunu ɛnso a yɛdi n'akyi sɛ chief limam no ɛdeɛ na yɛn nso yɛbɛtumi ayɛ na dabi sɛbi mpanyimfoɔ se enkokora eto sa ekomrante yem e kire se anya hwe no dakrubi ebia chief beye se mabre e wo se me pro bi di ni simi nan so ebetumi ayewo a wo hwe me ebetumi ayewo a utie me na braben no boy a enne ya pagya no se chief limam yebedi hu nkomo eno da nchen a eye den pa na ye nuanom enkramofo timi yi bosomi si hose ye bompa ye e de ama ye ho e de ama oman no eye di ntia ene ye won komodi eti chief wadaroma minsa mo akwa babiem
Yeja. Okay. Chief, wadaruma pa ehina unchi free. Unchi pa free hen. Yo bedasi pi. So abusa me sa asem menchi pa efri mampon. Oh, kontonchi this year. Aha. Na omo beswe ayi me wapa ena ofri ne ma me ne free mampon. Yen so nkramobo said the day jade no. Eno nti na eso eko free ho. Okay. Na na nanom ye de omo bedua brono bi a mebobo a munhunu. Sompa 93.1. Ye de ba yen nanom kane ye na nanom ye de omba we pampaso neno ede ko adum ho no. Okay. Pampaso. Ene do mu ekodua eno achi na yi wo mu ko sribu sechi no so ewo anu se kumase bro no kumase bro no hey. babia na we ewo no we Sompa 93.1 court ana enua mu court ho no ai ene ti se ede ko adum soro ho no ano baby a watch bi si no enua mu court ho okay ase ho na achie san de omo ba we nwurem no Ghana prisons okay the one they do omba dominance so baby a no moton spare pass no okay is serious for a ton spare pass the dominance and they be so amen enti sa mro no na obobo so nyina no we de ya hintasem wona minim so nyina na ye sabre no kumase bro no okay ya na no no ye otumfo kramo akom ni nchiremu no ye otumfo kramo no se kane no nananom mo ko esa no mu hia ampaibo pa o mo de ko sa esa no ya na nananom so ena na echichire sa edema wonom ne dia kosa no wono so ka ho bi no di animo eno mako esa no nto mo ko bebre okay we dey sorry bia aba betom okay chief yanhwe said ya wokan no ye beba akonkyere no so na ya hye abrabo asi no na wakire wunchi kakre no odaroma yanhwe wo hye ase se unyini no na niema ye boko na bibia ye boko ewofia how bia ni ho oh na how bia ni ho okay bia ye boko enam se ye maame no a wo ye no na sebi na bibi won nsam okay entine ya so ahonhyere pa no ebi no ho 3.1 okay na maame ohona no etwoba enti efie nsam nyina wono a ena additional nsam so no ya papa so jina na nan so mba so no etela okay nti omo nyina eta machi omo ka se endi kwa se me ya adwuma okay enam se imam ship no ye fie ne wo ASHANTI kramo imam oti ASHANTI kramo imam otumfo kramo ye fie ena ewo nti no mo mpese afri ho nti Sompa 93.1 yesusa na nyini ye no ye ni free ye no ena ye shase ye esuade Arab and English esuade no wo Sheikh Mohammed Apiedu ne school okay wono ye ni pa nwotwe no de ti school no o me papa varanda mu ti akira nsa na ye koyenim ye koyenim This is Sompa 93.1 FM and next Islamic secondary school no okay and hono na ne wa se empapa mu bi ba ma ye nana no Abdul Mumin ya de meto me nana Abdul Mumin and wodi en ba so ame to de ba so ame hono enti hono na ye sua ade no enti me ba pupil teacher wow enti me ba pupil teacher enti me kyerɛ ade na ma ko sua ade na ma ba na ma ba kyerɛ nkoda no
omu hono ana say medi two kwan e ko Nigeria. Okay. 3.1. Ntim two kwan e ko Nigeria no. Ena omu hono eni wo mu ana akire meti say me wofa ana oye ASHANTI nkramo imam no wo free mu. Okay. Nti be fa me nua kuma ye fani Dawoja Jamil one suma no man be fa me Free Nigeria ho. Free Nigeria ho. Okay. O follow ye nti oba so na me wife am ne wo ho. Okay. No be fa nyina e de buy sa ewuo no so no e happen no fa no ni wuo ene me wife so ewuo me wo fa no wu ya de chien so na o paso so ewu ye o nyina me ni o anu me no. Okay. Nto aka wa obo mama ne no wa mo me wife amane. Okay. Ene die nyina ba so amea. Afi be ASHANTI nkramo imam. Wow. Nti ba sa no Central Mosque. So ne nanan di ho edi mu akotene pa. Okay. Central Mosque di mu akotene pa nti no. Ye ho ne ye kwa adwuma prayers Fridays. Okay. And I just say, you ana empanifo no omudi anim kan no and omo hwe mi suban no suban papa. Wow. Nti mrebi the imam na odi free nyame no the friend Imam Chiroma. Okay. Oyare no and any deputy your friend Imam Imrana and a chair say would do moya sorry and 1996 Nanyankopon a boy menam kokoye refresher course or Egypt. Okay. 3 months. Into Honomono and me buy to me buy you know na Imam Imran no two kwan ko Iran Maulud. Ntafi biada Iran for a model and no more be invite here. No to ko Iran. And almost say aha me ko en imam Yoruba imam na ne di o me nyam friend me buy no. And I no to ko Saudi Arabia ko Haji. And almost say me active. Okay. And I'm deal o me nyam friend no na chese wo no na chese wono so eba na meja emu Samano. to mu no no so besensa ko America. Okay. Ne Ghana for bi ewo New York from Yankasa Club. Yankasa Club. Okay. Na chese o mo invite no e ma no ekoye molido ho e de ma wo mo nti ho no e na oba fie onya bebo some nto oba fie no oyare kakra no so no ye de to hospital nto hospital no na ese me na me acti kopimra ese me acti ya be say from 1996 to 2001 na chete ono so enti imam no free mo Chiroma ni free mo o free mo no e na on be frame say menye Imam Imrana no obe imam na me mai ni na be di achire. Okay. Di achire e no mo frame e bo mama ne na so me ko bo ma busuafo amane o mo pene aso a because me already me ASHANTI nkramo imam so mo pene 3.1 de me ko ya no me bo me ofa pani amane e friend ma ofa Mahama at yet wo nickname friends at one small boy. Okay. Na me catch no and also corner kudi and I'm say wo fa kra na nanke say o ye imam na no na MP na MENIM me ko so mo a me ye imam no a ti imam die no a mo no na imam Imrana no so no bono so Nyankopon frɛ no. Okay. Ena eba se sa akoba sa dia ene me so no memfa o mo enya asore sa te na me nkra mo fo mpanifo a o mo kyerɛ madie nyina ene o me onya me dan mo ho den nkra mo fo mpanifo o mo kyerɛ madie nyina o mo nyina no mo onya me dan mo ho a kyese mpanifo akese a mo nimdie na me
akoda se me nyira omnim emfa nwe asore eden na form o na form sermons no kura betwero no so we careful soro ansa na akokan ya kire o mo okay wa just careful and try nkomo wa na yehunu mistakes a enye ntine so na me hikema me hwase nyankopon me nyansa adisuam ana chese mesome wo mo me kura mu sa ade abedu sese. Wow. I was for Nemaniaji. We mystery mean can say Sompa say Chief Imam Watono was in ne or Maya Bakosem. Na Chief Nami me okay na me she bibi. Etoda obi wa obawi asia na nachiye. Nanso se ofirifie na opia bontia. Won krofo bi ode no ho bobo won minim konya bebira ato a enka ye won krofo bi wo ho a enka omo ya adehye pa nanso ya mfa ma wo mo efiri se omusu ene omo ban ene ayonkufo bi omo de omo ho abo omo enti na uni ho kire wo fie no edie na etimi hye wo ema upia bonten ukosua de upia bonten wo ne wonamfofo pie wamfa wo ho anwura suban bia ema nnesa anka sa post we nka wonya medase pie wo yefie Sompa 93.1 yefie no efie bia ebuya ho mo ena suban bone so no yemfe ho nyigim okay ana esebi boko agudi ukako yesoma mbone bi kura do hu besi enwa na momu nanadi sana mranti a omaba omu da omu suba mbone adi eno no na eni efie edi suma ana amsa ne ntino me no omu hwe me taba na mi ASHANTI nkramo IMAM omu hwe me mi suban a mi wo Sompa 93.1 me ho ene de akeka ho ansana omu no bekase abranti say man belidi yen wow enti say bia me ka say me dem ho kobo afiku football foi eno ma omdi eni suba omni suban wo say yamfa wo suban yesua sa suban yesua yamfa wo suban yesua yamfa wo we de kirem kakra because obi nim say bia ye de ye fie ye suban ni o ndi asama wo kan na ye me say yenim ya pesa wo kire se die nti ne yemfa suban wo na mum yesua ade konta me kire se yemfa suban enwo ene se suban wo yesua no environment mo okay brono no awo mu ne ade wo mu no eno ni suban obetimi akonya wo pani bi utim se pani no wo suban papa wo ye ne papa enso na wo akoda bi wo mu awasai okay na okosua no environment or important ho and okosua ye ti me fam de me kan books hu ye no omse suban wo say ye mfa wo yesua no environment no se o kan sade a this ensuo no a ewe mu no ensuo no a ewe mu no ene de wo okay wa ho da me che Matias ye pa na mum suban de ye besua no environment ye nhwe me giri se sa yi ano a wo ka ho asem no yankase swami eye kuruboni nanso ne wo mnantie maba wabinum a o mabrabo no na nye eye den na sa environment ni wutimi tenamu a wutimi nya suban papa oh se kaneno ya mrantie no a sorry ye no ne nyina e suban papa amayemu a kopema akire ya na sa sebi suban boni e ba ya ebese emrantie ni bi na nye emrantie ni nyina okay ebese emrantie ni bi enye emrantie ni nyina entu ene adi bia ya na sebi kase we nu so bambani efiafo omusuba enye papa enmu ne dia keka ho ene se kase efiafo omusuba enye papa ene nkoda efifi onyina besu asa subani bi okay aha ombesu subani bi enti se kasu kro efie we subampa ena omusua no ho ene koda ni nyina so ombesu subampa ewo efie ho no mu de apia abonten okay
ye kasa kyerɛ nkɔdaa no ya nanum ye gya no mo kasa kyerɛ ɛnam Quran no musua ya nti no o mu de maya futupa ɛne de akeka ho nti sabia de benya nkɔdaa bia na me kane no ne na Abdul Mumin no e discipline pa ɛno ne asɛm no emrantie no se omo ukudi bɔne bi ana bibisa no okoporo me kasa corporal obi utwa ma okay ne edwaba wako ye bɔne se ni se ne na yo pani bi so ho a wono so wono ne twa ma na efe na aja se bi ne akwani se mo den no e bicha okay when aja se ne bi twa o ma no wow e wo mpanifo na nim twa o ma du said the Sharia no was it nkoda odi bɔne a ana we bibi na mfa se utwa no ma baako du na uja no wow no di sua de nti obi ko ye bɔne ana ko bi ko di bɔne bi ne echi ne de ba aja ni mu a ya na nso ne efe na aja mu ne nti wono so ye de ne ba na ni mu a obemi ye twa ma so mko fre se de ketu amreme ko fe no ba ono so obetwa ma no nti china onko esa bi okay and so na dia mrantie no ebu bia ni ho okay kane no mpanifo no mo ho no ye mpanifo no wo ho no na o ya brantie na se bia o girlfriend ada bibisa o mfa no mfo manim wow na se bechi wo twa ma sisi a se o ya brantie na wo se wo ne ababa wa bi di agoro a o te ho a untimi mfa no ntwa wo manim so na do mu twam rudu gurada rudu o mo kobasa udi twa wo manim a e ba bechi akoda ben na ne papa ni ya friend papa no so ban say no enti wono o girlfriend na ma wodum kwa ko fa chire no wa na ni twa no twa wo manim okay so na dia odin sa to no panchi no na twa ani aha enti papa se wo hwe sa niam ya wo kan ya na kire se go aya go niam mu ena ama sa niam we e koso se na niam agi because say the wo kan no obi ani ho a sabi se ye wo no ye di suban boni bi na wo no beti de wo kan ase pa but wo tie de wo kan se sabi kane no se limam bi te ho ana papa pagini bi te ho a ontumi mfa oba entwam wo nanim ayirira ye bechew ne ahwew enne no sabi wo te ho kra na odi ne utwam ede na asesa eye yen panyimfo ya efirimu mo breso ba no ye bedi mo achi a yenyini ba no na ya jeja niema ma niema jinsamu sa anade pa na asi a ama ne enkwada yiji ensam ade a ama wen nyina asi ene se kane no dan panifo no ade friend democracy no mu ntiase pa no mu nim okay and so ne democracy no aba no amankoda ni bebre asai woko kan obedi watem odi watem so a yentimi nja ne hwe democracy no na akɔdwetwe no nyina ba benya akoda bi no oti radio so no twabo pani na tem basa enye ya ka si democracy kabima men kabi no enye sa na tie kabima men kan nkyerɛ sɛ di upani atem and so na odini pani atem ko ka sa democracy na ezu ejeja no sa na ejeja ya mo sa na normal say anti chief waka we de ye beba Koran mo abedi nkomo na ma me fa we emfam say de o ka say ne democracy aseye no Koran mu no se obi ya kwada na okase tia panyini na no wate panyin se wa no wa yididi ntwa suo obi kasa na tia panyini a Koran etufo wo ho ana obokoko sesa nipa kro no asotwe bi wo ho manana na me kan ye no oko Islamic law mu wo kire se sa koda di bone ana o ebibi a ye ntwa ne ma edu na menim ma edu no na ebetwa no na wo di be discipline akoda no okay and they say so sa disciplinary no eni ho bio bi nti ama nkoda ni nyina sebi ebi buo mo pa
akwadaa ni bi omu bu omu ho ya koso nyina no omu ya omu take careful ansa na obaya wae okay and the Quran mu de wa kire say punishment ni ayi ewuwom akwadaa bo na ese mo punish no okay Sharia Islamic law mo so sana ewo akwadaa bo na mo punish no mo punish no a enne say the kane na yewo ayi emba twa wo school mo no and they say emba twa no ye jai na no mo ya adwin chief ono mo ya adwin say ye jai o mo jai me no mo nya adwin say me na me kira de say akwadaa bo na me twa o ma pa yes me twa o ma na enti saa asem no na emma nkoda no o mu discipline wo mo and na twa mu enti ukutwa na ba ne maame ne papa ba be fight against you ento ba be ko atia wo enti basa abasa no enti na esi o mu twa bibia so okay enti se jaza eka wonko a chief enka saa de no a ye free suku mu no ka ye san de ba office enka beboa ka be man koda discipline wo mo pa na ukutwa akwada bi aba de ne maame ne papa beba ba ye wo no imi bisa mo se eba sa na che se maame ne papa na be sha akwada no boni kupan kire se akwada no ommu tichani no kura bi won se wo fie ntete ene o school mo ntete efie ntete no wo ho ene o school mo ntete wo ho se efie ya ntete yi a na ko school mo ya betete yi There's entity and ejina suku mu ene awofo ntem ebi no must me essay wo mo masa wo mo say wo mo ma and when school mo so say discipline ne wa na o say ko say ya entity ni wo efia say bi ya entity no ofia na che so ko school mo benya sa entity no we say as we me ye teacher twa maba ndo obafia wonye sa de ne bibio okay papa wasama wo kan na mi sisu se yesusu ano se uye boni wo fie o ma me kura soma se ko wanko ko sansuo wanko sa o de aduane asi ho okoba ye no wayi papa aduane so namawe ayiriyira wanka wo hwe kura no a otimi nya kokoduro ko suku mu ko bo teacher amane se ade we na me ba we waye ye tia wo a adin se oba because wo nim se wo ye a ade chia ye baka kobo amane wo school mu na ye bo nso a onfafo ho nti fa de kakra wo ho na che say obeya ade pa enti emi de se usi so say sa asotwe a ka akwada ye bone ye de manu wo school mu a enenu ye yi sa de na free ho no eha o man pa eha o man no how man she say they me kind wa hono they were teacher for what disciplinary any de keka ho na wono mo no so no de omo ye ni nyina no omo ye de aboa emman no nkoda no ntete no man no no mo tete nkoda na ma be nkoda papa wa hono se ko ba bibisa abrochire sei yo fa bi wode ne ma bi free abrochire bae omo bae ode omo bae si ape ana bibia se ne papa fom no agofa police ami abeti ne papa ewo ye krom ha na se abrochire sa no entity eboni ni bi no mra tete nkoda no abrochire a omni subampa no omni sumpa so ena omode tete abrochire ho okay enti ya ha no ya tete nkoda no mom okay ya tete nani agya no mom atete wo mom okay wo yesi a enye yesi we na ye we enye wo hono na se wono so fa kwan no guide no ama na fa kwan pa so there's one guide no ama na fa kwan pa so na akoya de bia enya ohun ba shiro dan kwa na me so be busa so ade na do maba ku wi ase one titi wo mu ye na me be busa enti Quran eka kira awofo se one titi wo ba yi a obakwa ko bu nkonta ai ba ko bu ha konta so wa ade ntin one titi wo ma ye entity ya no so no eyese obetete wo ma so ntimi ntete wo ma fa no ko ba bi e betete ni ye kane no sei na
yɛsɔ ame ha okodi bɔne bi na pani bi na wɔ hɔ a ɔbɛkyew no abo wode sum ba fie a ɛbɛka kyerɛ papa na maame a wɔse pani no wɔ he wɔde ne ba ɔkyerɛ ɔkɔkyerɛ no sɛ a wode sum na ade no akɔkyerɛ no wɔse kyena wɔsan bi abo no san hwɛ no ɛnso nnɛ de na ɔbo me ba wonim bra me bra ansa na mewo no kane no mo so ɔmo bra ansa na ɔmo wo nkwadaa no so na ɔmo ma ɔmo ntete ya pa wo na che wo ba no ra chi ya na ɔbo ba wo se o no bra ndi adenti ne abo no okay obi si sɛ akwadaa hyɛ wo yamu a ɛyɛ wo nko a wo dia onya betɔ fɔm a ɛyɛ yɛ nyinaa yɛ dia chief wo ne ɔmo yɛ adwene wɔ saa asɛm no me no me adwene o da yamu a na me na ehyehyɛ no abosome enso ana enkono ebi no ya abosome enso ebi kura abosome nsia wom na wom ya premature enti wom no ebasa wom no ebasa na oba abonten a let us say waba empotamu ho akoda no sori ompatamu ha akoye obi adia koda we asuma sibano no koda o subampa akoda asuma sibano o subampa wo munyina akoye nyina adia nto be access ya no oba no abe president ana minister ne nyina mane dia wo de wawo no na ade na ba nto de wo no ade ne baaye no eno abeye emma na japade chief yenhwe se yekasa obi ye chief lemama na dwuma pa ne sen yekasa obi ye chief imam wa leader yo imam ene o chief imam yekasa chief imam a je se on na da imam so for no ano when da imam for no be chief na we imam ena chese wa be chief esa oda imam for no ano ena ebasa so a wona guide imam for no e wo mo hihye bia mo say your district chief your district any metropolitan any municipal wo mo nyina omo ho and you when say bia so am say also am municipal chief imam when da municipal hanyina no foni nyina ona da o ma no nti na che say ni nyina mu no limam fo ni nyina no e ba santimantem a ona da wa no me na da o ma no watena so emfieru do sen e say pa acting there you know me ya confia duasa emfie duasa enti ojiri say menim o say ye no ye hwehwemu kakra so obi ye chief limama tena soa be se 30 years emfie duasa office die pa na timia sustain wo akonya no so yente wo ho asem bia wo say to da bi kura wo ho a yesi ye betu no yesi ye onyese yesi wonyese die na office atumi ama watena akonya no so be se emfie duasa ni a yente wo ho asem boni bia e wa bonten na me hwe mo ho siye mo siye se min konya asem mi konya asem kura mpo no a imam no mi konya asem yetumi a enye yetumi a enye ye kire se Sompa 93.1 emrebi o imam bi e regions ne bia na ni suban sesaye o mo twen ne sanye kopim bra o rehabilitate ya o ma sa man ba na minim na mom sharia che se imam ya bone ya into ade konta america sa ene se yo abranti bia o konsheni shana sumdwen kan o bompa ye man se o man sum ni chirechire mu ene esum ne nte ase o man sum ni chirechire ma ene esum ne nte ase o konsheni shana sumdwen kan o wu ko ye no no abranti wonyini ya ma ne beto ai o mo ne penso ye konya ohene bi wo ye ohene o no sai imam odo mu firi nyame no sai ohene ne suban no yesu kum nipa
was a Islamic civilization books a call it the my and the womb. Utimi kuma nipa ma moja tene to say in no. And so that's happening here. American as him so concerning bonfire man so man or some nancy as a and in church mono. No general chief friend. No general chief friend. That's all general chief friend. Wonona the bonnet done so no mum dear when the bonnie be as well as chief friend. Okay. And so Hano, Betuno, and they say Pachi number 2. Yes, it's Sarkin Zongo be or was so to Imam. No, hey, yeah, no Muguso Aka. Pachi number 1 so I pin pencil. Almost say Imam no for a boo and ma woman to Mutun, let's say, and ya no the chair say, would it tunua a year? Or no or more Jamai, or no or more chrono, or no on Koya, a friend say, on Kurio be a dear. And out there in us was say, Opeso no. What was he boo or my friend or ma? Frau, my friend or Waman in Mutuno. And I'm Smutunua, and ye. Where dear Mutunua, and ye, I do a man clock or bokra, and runners and warning no. And now Cobocron or no son, in I said more warning, and I'm more rehabilitated and much anything. Okay. Aha, or some banner that damn one. Aha. Didn't you say, Cramosumuno? Say obi elimam na okoye boni mpo a Quran kyerɛkyerɛ sɛ yentu no fo yenhwɛ kwan ya betimi afa so agye no afiri sa ade no ti sɛ de a Christopher se obi ye boni a yetimi de kyɛ no no sɛ kramosumu nso sɛ obi eye limam na oyɛ mfom so a ye wo ho kwan sɛ yesre Allah na ode ne boni che no sanity ene wo mo so a mo ben na o mana futuo say imam ade a wo ye hweye memfa ho Sompa 93.1 hu ye memfa ho no no so hu let's o koboni ana wasan banachi okay na o gojina so to imam e kwa be so yentu imam okay ade so okay we dey enwa bi wo kono krachi ena oko Cape Coast side mu ho ena omu free nyame no nti imam no wodi omu animu a wodi omu free nyame no na line my line wo achire okay na chese wodi omu free nyame no ho a na we ye free line mu ho a no ye free line ho a no ye free line mu ekoka wo no oh into imam no to salamu alaikum na say wa free nyame na wie okay and to dana ni imam hwe na dana ni hwe na chi no wo sere and was almost wonom jot into je onom jot into obi afri na chi obi free nyame na chi I say wo obusiafo me da Nyankopon ase ene chief said e wanya me ho abotre ne nanana menino edi nkomo na wato no bo ase e kire yen said e nhyehyeye a ewo yenuanom a efre nyame omo nhyehyeye a eda ho ene said e niema egugu na kwan mu na mebisa no asem bi a asam no atoma koma so pa o se die ntia onfa no ho entoto bibi ti say yebete ne din boni yebeka bibi afa no ho ne say ohwe ne ho yie kire say lima mo mpa ho asem mempa mo asem nti ompa sa ode ho frafra bibia ade anim guase bebrew na aka wabusua sa wow ebia wo hwe me utie me ebi kura power kakra wanya no enu limam die nso yama wontam wiase nyina nso a tietie nipa fa ahodie so papa uba hai no yaye hwehwemu kakra wo wachi na suban ba ko a amanfo aka fa ho pa se openka bomu edie na ma wo yesa enkabom ya dia ehia pa enkabom ya dia ehia pa na se yatimaimu na nkabom enimu a ema no entumpon okay
wahada ekase baako a wahada e baako Etihad baako enti we no e kire se ese enkabom eba mman no mu se man no mu emu chicha na enkabom no eni ho a ema oman no entumpon na sa ni nti ese enkabom no ena ya de ehia nti membedi imam no na bigensi membe asante nkramo imam na bebre egensi se adenti na mbe asante nkramo imam nti na omunyina epaim nti na mesoso be call mo nchen eno mu di nkomo ena kakra ye beka omunyina esa bedi machi wow nti na chese ubedi ade no ushia challenges papa but one tiantena sa ubo wadwena boso se obi mpo a wo sori atia wo no ono na ebe kasa akire na akọ nchen Ghana fo na esua suban we ya na akọ nchen se a obaji watum before Nigeria ba na bebre susu ni me okay before Nigeria ba no na no na wa ha na nyina emrante e na before wo mu emu ko Nigeria na bebre ni me enti me ba no mso na we so e de onim nwoma ne de akeka ho na me so ma me din na me nem ba bi na me se enye na enwoma nko ene di imam ye di nyansa ene subampa ene di imam onim die nu saketete kura nyame be kire wo de aka papa asemi dem pa chom pese osi subi mame e asemi hia me papa se enye nwoma sua ene di chief imam ne mum die eye subampa ene ye frane se onhwesu ye ene ka enka bomu ene di chief imam na onim die kakra wo no wo di a guide amanfo wadwuma ye mu wo hia challenge pa asembia ye diamau na wakoka amaka na obetena fieda krubi na do nsa gubu se krofu ya mama bre Sompa 93.1 ne me hu bi da mo o mabrabom wow me hu bi da o mabrabom se me hu bi wo mabrabom ma me bompa nya me boa me kire me kwa no e ma me edi ade no so enkunim na said ye bibisa na afi de amo adwendwen de keka ho no e ba sa emma adwendwen kofa pressure bia emma me okay tinache say asem bia e be sore na edin no se papa uremu a na ayedin o nyame ne pa rama ebejo emfa ho ne said ye nipa ne tintintintin ai okay ai sanity hi abusiafo chief imam na mene no ebon komo no na papa enyame be hira no papa wo hwe na ho brase ho na mpese mbisa no papa no me ba wo nan so na sabe etoda obi wotumi na ne tumi ne kura no sabe enuru wudie oben no a kwan obefa so obejewo kwan obefa so akasa akire wo e che sabe wo kura ayewo sa wo nka nipa ho tie pese hu secret because we ye na minim ye pese nipa sua de efri su ni ban bi a me ankasa me ye dancefo because no am me producer sake ye ba ho wona so ebe sere wo se wada roma na ye pese ye ni udi nkomo na nipa bebre twa wo ho ahia unya ye ho abotre ene ye bonkomo edin na ewo mu a ema oji ahoho oji nipa a woni no obi kura da di kan wo hia ne da kwan ofa so ne kasa ahobrase a wo no papa osua firi ye pese esua bi esua firi na nanom ho wow esua firi na nanom ho ye na nanom no mo ji obia ne wo mutena Samati krobodi say Martin nka swame no yini ye TOFIAKWA no ye na nanom mo atete no krobodi say no mo na atete no akira ansana o ko join a political party SCPP ase na say no ne enyamae krobodi say omo sa emrantie bebrebe a omo tete wo mo ye nkra mo ho
omo dawson na omo titi omo ewo yenkram omo ho swame enkram omo titi omo enti de wu kan eno ne ade a ehia a chese me emre bia enkwada akura me fo madam fo ya ma no mre be ni mi di agro ne de akeka ho na for mo and not from papa de wo kan na for phone bi kura bufu no ne nkura ne di agro ne akeka na me say dabi nyesa na ye no ka froko fo ni su ko ne de akeka ho na enye utieti ankwada no enye minim sa suba no wow sa suba no pa de minim tinache say eduru bre bi kura bi a obi wo ho na kwada no ba wo nchen a na omukura omotiatia omo but wo de o mpese ekosa kura ye komsheni shana asumbianka no na nusumaya no wow abrante bi efe na Harris sa Harris no wo se da kurukura ni ho tu nkonsheni wa enfom zo bi akonsheni atia na da wow atia na da wow wo se adentina o yesa ontia no froko na fe ya ka oni sa asumaya no sa ne yesu ya afrim panifo no ya konsefo no ya sebi akonsefo sebi ansa na nyame de nkom hye bema no no man wo ma waye nwanhwe sofo ni ansa na ode ama o Moses o nwanhwe sofo ni Yosha hwan Prophet Muhammad shana zunyaka no nwanhwe sofo ni ansa na ye de wo ayi nipa ahye wonsa sebi said the Arab Hokan was say insan hayawan natik was in the padesani or ye aboa a sebi wakasa. Sompa 3.1. Nipa sebi wa aboa a wakasa. Wow. Enti nipa de se wa hweni ya obo buda kuno. Enso akonchefo de di wo mu ma omo teti wo mu pa so no manyo wo abotre. Said bi obi ehwe nwan wo hwe nwan so anantwie so omotete no ne nyina onya abotre eno mu nante baba me nyanke ete ya ma de achi said o kire ya hobrase su enne said e wo se wonipa bia te ase se emfa oni tumi a wo nipa ba wo na ase a bre ho ase sa nyankopon nhyira wo amen ala nhyira wo amen aba yemra yebesan aba na ma bisa wasem bi de na yemra ya dwumayem te se mutimi yi bosome esi ho se mo de ya akonchene botai be ntina mo yesa yo medasi pi nyankopon kokroko ena wode konchene ema ya konchene Muhammad inshana sumbianka no wode konchene ma no na emra wode sa konchene no ema no na ebosome ai friend Ramadan Ramadan no so no aseni se heat ena friend Ramadan okay heat mu no wode sa konchene ma no a so mu nchine bosome ba ko na wadi nka ma Moses no mo Jesus no mo omunyina na mo konchina omochine but my yen share the amount said them ye ma wona o ma ba adinka no enam santi no wodi ma yen ena no so bosome dumie no de atoson kono no ena oyi no mu a wodi ma se yenya ena bosome no so no yen hihye date no nto ho bosome no ne yekohwehwe bosome na bosome ye na yo second shawwal and second shawwal and shawwal na etosome no ya no ne yebesese a de nya 29 days a ne akohwehwe bosome ye hunu a na se yewura zulqaada and the Zulkada na Yaura Zulhijja. Let us say Zulhijja no ena yede call Haji. And only Haji Bosomia yewom and on and Cramofo Yana Omukumwa Edeba for Yeno. Okay. Until Ramadan, dear Bosomia Toson Kono, any Yima Muslims in Yana, so Monchenicom. 29 or 30 days. Okay. Why not? SS Oyebi.
na hwan so na ensese sa konkyere no okire bi sa konkyere no de se wo ye bi ene obi a waso wo mfie dungotwe ekro wo apotie oba ana bema de kwa konanim okay o mo na ye enhwede mom se wonyare dia ebia no obi yare krankro yare okay eno no enye nhwemma no na mom bemma o sika obeyi na duane a wodi no obeyi dia ma obi a o kyene kom no na se asi anan e dia ma no na se asi anan e dia ma no nti fa ne se ebia me wo osa na me wo no e kire se mani bi a menya hawo metumi ama me nua bi a oye akiriwia no mayi bibi di ama no asere se omompa ye mame na sa konkyere ni Nyankopon enso emwa me om sa na che yesa se osa de ewo ye mu a ontime nchirichiwia abi enti ebasa se wi wa no aduane de ema obi na ochirichiwia na ma kopem mra osa no ebeko opia ekano okay enti se ekoba se me ya eniema ben na esese metwe me ho firi ho eniema ben na me ya ansa akiriwia sa niema emienu no chief me ye pese yehunu normal ese otwe ho firi ho ne se wodi bibi bako ano wodi bibi bako ano ana se wodi wanamu ewo emre no aye chirichiria no from dawn to dusk enti samre no eni kwa se wodu ho ka oba se wo ye oyiro so onye oyiro oyiro untumi mfa ho nka no ene enum so no wi a wa break fast na wi na obetimi do ho aka oyere okay na mom no ena aduane se wakodidi wo chine ko no akodidi afi no abegina nipa no apepa ama wano ama na ahwe a ebitimi yesa ebitimi yesa abumi onzo na oboa bebre omuchiri ko omusuro ko nchine eno no emwa okay so besa okay na se akiriwia no gu a enwunu no jo na onum nsu a na se oyere asese oni ni hia eno de mfom so oni ho entia Islam amra entia obetim nada so ahoden kwa na dise bia obi a oni ahoden okay wa ahoden kwa obetim nada obetim ne nada ene ebi wa bebre ya no my week wo e country you okay omuntimi enye bibia so be hia na ira na bibisa okay a konchini yemu no mo waduane bi a ensese wudi bra sa bosome no aso ayese ye ya konchine ye ya akiriwia no aduane we de e bia komhyeni aka ho asem se dubra ye ya akiriwia nsese yedi mo obibisa ewo mo nhihye yem aduane aduane bia ya aduane yesi yedi okay energy sade a enam a ya bram sem ndi se prakontwere nam ne de keka ho haram so obedi say no ano no bra ye frɛ nyame no ana ye ya ye bibio ye nye hwi oni nyina ya bra se wode bekɔ ano enye islam empene so emma wo mu emma islam sefo okay let's say islam nhihye yemu no ade frɛ no abo frɛ no preko ensese obi a ofrɛ nyame bia ede na no kan ai na kraman ene aboa bi a wotochi en de keka wo mu nyina wo mu wo mo wera tenten wo mo tochi nyina no wo mu nyina no ya bra se di bekoya no limam ahintasem bi wa akira na ahintasem wo mu se Nyankopon na aka se samoa no aboa wotochi sa kroma pete num ne de keka ho nyina na menim ya bra se kusu aboa bati wo mu na ya bra wo mo wera wo mo de chi wo mo de ya ha ena aboa soso a wo simbofo bia no wo mu nyina se jata no mo ne de akeka ho nyina no wo mu nyina ya bra wow abujafo se na wonim ene na menim so ahintasem ba akopaa no enti se uyo obi afre nyame na ofa kuntru ase ekokɔwe prako a
kyerɛ sɛ wosom no ankasa a wosom no wonim ne awoyɛ na papa ɛba saa nsunsuansoɔ bi wɔ hɔ ma wo anaasɛ nkyiri mma nsunsuansoɔ wɔ hɔ paa kyerɛ sɛ prakonam sei so obi prakonam a sɛbi fɛre ani nani so na book a me kan yɛ wɔsɛ obi nom prakonam a obi bi prakonam a fɛre paa ɛfrɛ ne fɛdeɛ ani nani so no twe wɔni no nkono twe bia sɛ jealous anaa bibi saa wɔni bi okay sɛ obi bɛpɛ ne yere na obi pɛ ne yere anaa bibi saa na wɔntumi ɛnko ɛmfa ho ne nyinaa no ɛnyɛ obi a ɔwe prakonam no woni saa suban ne bi owi prakonam biara no saa jealousy nom ne de akeka ho no honi bi ɛno so nyame de kan nipadua no ho de kan nipadua no ho okay okay aba yɛnhwɛ sɛdeɛ wo kan no deɛ nti ɛna mame misa wei ansa nyamefrɛ yɛfrɛ no dodoɔ sɛn dakoro na deɛ nti ɛna yɛfrɛ saa ne dodoɔ no nyamefrɛ nyankopɔn wɔde islam maayɛ no afapem enum 5 pillars de din kan obedi adanse sɛ ade biara no hɔ a yɛsono no kuro gye sɛ onyankopɔn ɔkɔnhyɛne Muhammad wɔ nyankopɔn somafoɔ baako no na deɛ ɛtɔ so mmienu wobɛgyina na wafrɛ nyame ikam salat wobɛfrɛ nyame emprenum dakoro emprenum dakoro ɛna wobɛyi ntitisuo du wow wobɛyi ntitisuo du deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no na deɛ ɛtɔ so nnan wobɛkyirikyiri wia deɛ ɛtɔ so nnum wobɛkɔ hagye saa ntitisuo du yi a meka na sɛme yɛkɔ nhyɛfoɔ wɔmo pɛn so na ɔmo gyigyi ntitisuo du ɛna ɔmo de aboa ɛman no ɔmo gyigyi ntitisuo du ɛna ɔmo de ama ɛman no ɛnso nnɛ no ntitisuo du no yɛntua adentira wokɔka ɔmo sɛ ai ɛna mmaa no mu ayɛ den ɛnom ne de akeka ho ntitisuo du no wɔntua wɔno so a wɔtɔn normal so a wɔtɔn na aboɔden wɔntua tax wɔnyɛ hwee wɔnum nyinaa no ɛnyɛ ɛbaa na ɔmo bɔ aman tiri so wɔnum nyinaa ɛnyɛ yɛ saa nom nyinaa de boa ɛdi tete ɛmaa no yɛde hwɛ mmaa no so nti sɛ ebi saa wɔ hɔ ne sɛ wo sɛ wo deɛ ɔntua saa yi no a ɛnyɛ bɔne sɛ woyɛ adwuma na wonya sika deɛ sɛ woyi bi ma na yɛde boa sɛ ntitisuo du no wode bɛma wosɔfo na ɔde ahwɛ ne nkɔdaa anaasɛ mmubuafoɔ akunafoɔ nom ne deɛ keka ho na sɛ wo so wonyi bi ma na kyerɛ sɛ woyɛ bɔne ɛno ne ana bebree sika tim ɛgya tobi ebinom sika mu hye no saa ntitisuo du no so no wode ɛte wo sika no ho yɛfrɛ no zakat wode ɛte wo sika no ɛho sika wonim de sika efifiri baabi ba efiri ha ba we ba na wonim baabi a sika ni efiri ba enti wo tintitisuo du no wo sesin wo sika wanya nyina na wo yi ma na ate wo sika no ho na de also wo so nyɛ enyi bi man tete wo sika no ho a de be ya se ja to wo store mu be ya bibi akronfo abaji wo sika enum ne de akeka ho wenum nyina ena de sa yo na wenum nyina eba enti eso mutimma mu na mu ntue sika mu ntue me Nigeria na mo Kano state na mo ho na pani bi what party the friend PRP Mala Aminu Kano and what party PRP no bejina platform so a wo say ba nese mo de manu mayania a dear friend say haraji na friend tax you be ye firi ho no ma boaji so ye ya ba helmet you be ye crash helmet you be ye firi no ma boaji so ye onipa desani sa no munya ya pa ni fudi ade anu so na de ye be ko wuom wow no so one region one onwini governorship
money now, my money now, want me. Oman to amano. Now also obey taxes everyone, and there's a man who guno. Okay. Tinacha say, Kramusumuno, we your mind bar, as so tiato. So tiato. Entiamumra. Entiamun shishay. Entian shishay. So tiato. I was here for enche ma hu se bre no eko na me ma papa anum su kakra na wahome so me ba cho ma me fa seda kese emfama 21st clinic the sciatica expert me ba cho omo number na egu tv ni so no facebook so na wo hwe me a me pa cho Sompa 93.1 fm number no 0540311311 0540311311 se o tie me na uyo obi a uye driver ni utatena wotoso che uye banker utena wotoso che ananse uye obi a utagina ho che what the diabetes adro so che ama sciatic nerves no ehho abasem efiri usisi achi no ano ekọ wonan murom ho no na wona wato wombo ase aye research ankasa no akọje ho awards Dr. Blessed Foster the award winner no kwasem ni say Africa hanyina no no yabo na baso wohwe dan a wohwe no TV su dan a wohwe no Facebook ya is Legon na ewo eben American House no kwasem ni say ehwo ye baabi a ye research ankasa the whole Africa ebinsi da Ghana nko na saade no asi a eba sciatica ho a yetimi ato ye bo ase aye ho research anyumre mi fa ncha kese ema mi ankasa menua wadus motors wadus me chia opa tama enkran kasoa goso kumasi wanchi sunwan brekum tachiman takrade enkranza kofodua domi debiso dwaboso menu kasai no Court Junction oboase ya biebi wo ho na Roman stores so takwa ene ne di nhwani mu 0540311311 makacho say doctor say onim de ntia oyesa yenuanu ma wi akiri wi no efri sabre ya ekono bomodin wura 21st clinic asoe bia wo de okoduru ho a o se TOFIAKWA sememra ye be ma discount kama sunwan brekum baabia wote ye nka firi bia no wanchi eho nyina no tachiman ayarsabia no bi ewo hoda nya sciatica no nko a na omoye ho adwuma yade bia etete wo a eye yade nko ade ananse yakacho se koye test bi ananse kotwa scan bi a bomodin se wode wani ebe kira asoye bi a omo na afa dwumadie ho ka mede ebre ompanyin se de so na bati hunu badwam no aya na ne ho na 0540311311 0540311311 mesraw emma sa chance wentwamu nko se wotifie na wotie me na wo yare a wo de wo ba bia wo se TOFIAKWA sememra okwa obenya discount me ne doctor adi ho nkomo we no eye yenuanom kramofo nti ene yede sa package we ede ema papa mun hihye mu no obi eye muslim a o ho kwan se o ware ma dodo sen Islam ode ba ye no Yankopon ka se na MENIM eyere ba kon obetuma ware mienu betuma ware miensa betuma ware nine na semu suro semu ntimi nye o montem pepe dia ene fa ba ko pe kanu ne asem no semu suro se onti enye o montem pepe dia ene fa ba ko pe eno no emu nkyire mu ni se ontimi nye o mu nyina pepe no ne sen okay ontimi nye o montem pepe ene se wa haida ma we na we no so wa haida ma no eno so no na se o to entoma e dia ma we ya eno no se o yo bia usa yade no obeto ne yade na ade e be so no na beto aman so wo so ya ya e so otoma no broso eno no ya na binum ka se no nje pepepe yo enu na pepepe yo pa ene se wo ma we ema miensa we so ba e ba ko ana we ba e nine we ma enum we ma e ba ko a
we no de ne buy back no scar de man say be 10 cedi wono de on mados no so on come no 10 cedi we say anya pepepe yo okay so man is car e man no abroso kire say wono ne de no doso ena enam so no e say wonu we da na wonu we ada enam de enye force say wonu we da chinchina say wonu we so da okay wonu we da say chinchina na wonu we ada wonu ahode ha say chinchina na ukona ukotuhwe ya wende okay ndina say enam de sese wo chairman so obi aso na enso no ho ne de emra nhye da na ho kete we susu ya na wohwe we na wohwe we na wohwe we na nsa aha ya na nsa okay sa na obechiche ede ama wo mo okay eno na efrene pepepe yo okay na mum no Yankopon kan wo Qur'an ba ku o kan o ba bi wo se dada muntimi nyamo yere ntamu pepepe yo da samo pe Qur'an muntimi nyaw o muntem pepepe yo hono ne se bi oni ni be shiamu okay okay na se hono sa asam na o kan no ni nkyeremu no okay me da papa wase pa se wabie sa ne ma no so amaye enche yebeko akofa text messages amanfo ede aba ena nenso no wadaroma ene wo se bia homa no na ebi kura obi pese oma ne dofo bi ochia no na oma ne tiri nkwa papa yewo ede fete wo ho ena yesanso ewo baako wo ho eno no ye friend say Edel Adaha okay Edel Adaha eno ni mienu no nso ye be ne dantamu Edel fete no de eno ne the ayano and they atwamu and Edel Fitr that's a breakfast okay breakfast eat and no so a breaky a conscience no eating yo no and Edel Adha no so no and also so a friends moi said affordable and ya friend say dwanyini and the bo sa afore no okay and sa dwanyina affordable no and the drew wha Abraham then about Ismail and me so Christian for say Isaac and so Abraham Ismail okay Ishmael Jeddah okay ewo ehfa Arafa ba bi ye fro Arafa na menim ena ya na ye ko bompa ya fra nopa ekuduru anwumre so awia no kotomu a ni abotu pain that say ye ti obia mpaibo ya ji obia mpaibo so ye obia bone a ache no enti adechi a ne yakokum aboa no ba bia nanka wo betwa ne ba no mene ena nyame yi ni frodi dwanyi ne to ho ena ogina nchaze papa hwiye na emoja ne bia nkan watade okay ena ye dwanyi na affordable ebesin ne ya affordable ebinim timi to dwanyi ni pa kakraka na de abo affordable eno ne di affordable no so ni mutimi nipa nso timito na ntwe ba kon no ene they say bebere timito enwa no beberebe anantwe no beberebe no de abo afode sana enwi bia ewo ayi wo de abo afode no odwa no ade abo afode no enwi baako bia ewo onwa no ye besese ne dia oboni nyina ache akatwa pa ma wow tinyankopon wo kan se enye emoja no ana enam no a mu di ana moja no a mu kan gu no na wo hwe na wo no se mu nya nyamesuro na mu yi musika akese de koto ya na nyankopon de hwe wo se mu nyamesuro a mu suro ye obi o sika no so won to emfa nye e basa no a wo se se okuwu a wago ayi sebi dwantwewu enti za basa ese wu sika wo sika yi ne faye men ka se won fa nyo enti e janu mo ne na no mo bia o mo sika o mo nsam no bebre eto se ne mai du ba ko a obeto dwanyi ni bia ba ko du ba ko
Wow. Above Afɔdeɛ no. ama nkoda no. Okay. Ndi papa yɛwie akyiriwie nei ɛbrɛ bɛn na wɔ yɛ anim a yɛbɛkum dwanyini no ɛne saa nneɛma no. O emre wo yanim a de be sa dwanyene aforebɔ no. Ɛyɛ da ɛtɔ ɛso last calendar. Islamic last calendar. Okay. Da ɛtɔ so du no. Ɛna de bɔ sa afore no. Sa te no mu nyina fi Arafa. Aba. O mo ɛkɔ haji no. O mo kɔ bɔ mpae wa Arafa no mu nyina san ba Maka. Sa amre no ena sa da no ena idi wa ha. Idi wa ha. 10 da ɛtɔ so 10 no. Okay. Ena idi wa ha ye de bɔ sa afore no. Ye bɔ no sa 3 days. Afore bɔ no tuamu sa 3 days. Okay. Papa, ebi wo adwenchiaye, menka ne saa sɛ adwenchiaye fi sɛ menim sɛ Quran enkyerɛkyerɛ saa. Sɛ mo mrantie ni bi yɛ tuturafo na ɛyɛ Quran na wɔn sua no ɛna ɛde saa adeɛ no ɛde saa adeɛ no to wɔn tirim. Saa asɛm no a papa yɛateteɛ no ɛyɛ no korɛ anaasɛ ɛnyɛ saa na teɛ. Sɛ yɛn nkɔdaa yi bi Ghanafoɔ nkɔdaa yi bi anaasɛ ɔmaa bi so nkurɔfoɔ ni bi. Te sɛ yɛmfa ne sɛ yɛwɔ ha yi wobɛhu a yɛse ntɔkwa bi kɔ so wɔ baabi dede bi kɔ so wɔ baabi yeye bi kɔ so wɔ baabi wobɛkɔm no yɛse ɔmo firi ebia yɛse yɛn nuanom kramofoɔ bi ɛna ɛyɛ saa. Sɛ wowɔ hɔ na wote saa adeɛ no na wohunu saa adeɛ no because nkyerɛkyerɛ a wode ma yei no ɛnkyerɛ sɛ Koran no kyerɛkyerɛ saa. Nti saa adeɛ no a ebinom adwene yɛ wɔn sɛ mogakaguo baabi a ɛbɛtwe sekan baabi a ɛbɛyɛ ntɔkwa gidigidi dede bɛba no ɛyɛ nkramofoɔ no na kyerɛkyerɛ wɔn nkwadaa ne saa no saa asɛm no papa yɛ no korɛ. Ɛnyɛ no korɛ Quran mkyerɛ biribi saa Quran sɛ wa wobɛhyɛ da na okum wo nua gyidie ni no wɔsika hunu sɛ wo tena bia ne egyam. Wɔsika hunu sɛ wo tena bia ani egyam. Na Nyankopɔn de wobɛfa kwambɔne so bi na ɔbɛyɛ nhyehyɛ bi a ɛnyɛ papa ɛde ama wo na ɔkɔ de wobɛfa so no ɛno so no ɛnyɛ kwan papa ɛne Nyankopɔn ɛde wobɛfa so ɛnti ni kwa sɛ ogyidie ni wo sikan ana etu odi kun onyɔnko gyidie ni ɛbɔne kɛseɛ paa. Ɛnam sɛ Nansa I this year. Emranti bi sorry o ni ma twitwa wo mo ho pa je di bi tutu phone so. Wa ho. Ni nyina we mi nyina no etramo. Ene ye be etramo ni cocaine no ne de keka ho. Ena kwasa we mi nyina abo. Wa se wona ni cruise. Anyway cruise no bu shia na wo mo twitwa wo mo se. Obi a kire ne power. Hey ana. Tinache se enye Quran nkyerɛkyerɛ no no enye Quran nkyerɛkyerɛ Quran a nkyerɛ akyerɛ bɔne o. Okay. Okonhyɛne so ankyerɛ akyerɛ bɔne akyerɛ papa ɛna Quran kyerɛ hadith okonhyɛ the tradition of Prophet Muhammad no akyerɛ papa ɛna ɔkyerɛ sɛ wo mu yɛ bibia na wo mu na sua bia sinemu ɛna o ma ko sua ade no o ma sua sinemu no cruise ne na ma ko twitwa mo nse ka ne nyina so ɛtro ɛna o mo yɛ no mo so afa ne real no mo de yɛ adwuma sinemu ayɛ hwɛ nyina ɛtro o kwa America say na o mu yi sini bi kyerɛ wa o mu wia no ma bɛ kyerɛ kwa mfa so die sini no yɛ de kyɛw to kukura a wo ntɔ enso na ya fa ne say real ne yɛ practice ɛnyɛ tinache sɛ opɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ye movies ahodo no enso etimi sɛ ye mrantie ne mabaawa no ananka enye kura ne nyina anonuma nonum ya na dibo anonuma nonum ya na disa anum enum nyina eba sa anonuma nonum ne wa enkofa sa wo enum nyina mo nti e bompa sɛ ma na wo mun kusua sa ankrofo enum. Okay papa me question bi ehia me pa mpese mbisa wo ye nuanom enkramofoɔ kwan a munua firi mu a mofa so gya no kwan ɛne ye nuanom a ɔmoyɛ akristofoɔ kwan a ɔmofa so nso egya abusua obi wu a egya no kwan ɛgye brɛ epenti fie to adaka kɛseɛ ye nuane ahodoɔ di ko hye fridge mo bi kura wo ho timi di ne maame ana ne bibi hye fridge mbe sɛ bosomi nsia afe no ne saa ne ma no we chief limam yi no wo hunu saa de no a
ayana ehawana. Oh, sir, woman subai. Ana woman also interested no. There be so as soon as see the papa who so shred the bobre. Into an enemy to Busuminsia, me wa brochure, me bad my barber fano, I could see. No money de akeka and then na MENIM. And I am Muslims so. Obi so every mois. Danwa anopa no free mois. Emono mienu ne akokora no. Ena chi ne emono mienu ne akokora no. Owu anwura adenchi no ndo no ne akokora no. This a beer na no ho nipa bi. Ni bia na ne ba bi e wa brochure opesre se opeso obansa na yesie no. Enti eda ho 3 days. Say 3 days no duru no nyama say ye fa no na ekokora no. Nti se obi frɛ nyame na ofiri mu a. Ense se oda ho bro 3 days. Ense oda ho bro 3 days. And I'm say conscience na sumjanka no. Owu ye no 3 days na esi no Monday, Tuesday, Wednesday na ye kora no. And I'm say nyankopɔ oda ho no nyankopɔ ma soro abɔfo ebe frɛ nyame gu no so ema won mo be frɛ nyame gu no so nipa atitira obia be frɛ nyame gu no so kopemra the third day no na ekokora no yenya yo Islam fo ne bia yenwan bi so mo gidien se dan wo konhwani wi dan wo an esie no wono so wi no ba bi wo wi no ehwa na etu amina esie. Okay. Na MENIM. Hey papa penso bi no Masian ya bana ya bewie. Okay. Abusiafo yenko minister hona messages a aba no on kinkani taw emfa emayen menche mebie ahoma no number no 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 enne Chief Imam ena menino ehia ewa fidie so a menino ebo nkomo ne akan nsem nieman bi wo ho a na menim ene wa mama hu minister papa ati say papa mpacho radio adom me ho ye pa ma hu se me time no ko pa enti bonita o mama na me mra papa so na afede me mefa course no yo we free kwaku scheme also wo hwe ye pa e wo Santasia pre nana bi barbering salon ho na ohwe we nso free Philomena Otu also no nso e wo obo ase chichiware na ono nso ehwe Atanga Bernard se ono nso o enjoy show no pa wo kontase na ochia ne boss CEO of Bosomtwe Bank Mr. Francis Ejay Atanga na so o the flower bi ato na se time na shake kasa no wodu se na asem no eye ne de pa but osan ko bi mame we nso so Bernard na o messages no edos pa nyame hira o se contact wono de waji atum we nso free Rashid Idrisu also wo tema eno no nso ehweye enyasem keto akra Kojo Eshen ono nso say wo hweye ewo Istanbul Turkey o see good job message, right? Okay. We're so free. Moro, Yaya. Or say, may Almighty Allah protect and guide you all. I'm watching you from Kwadaso. We're so free. Mary Ajenim. Mary Ajima Anim. Or say, Barika de Salah to you all. Prince Esiako Memphis Bleak. Or no so say, or share, ewo amantin. Okay. Ono so se ohwe awa manti. Papa am say breading tino. Yemfa ensi ha. Na baba meba oso na wo asem bi apesa wo ka edi tu Ghana nyina afo. Odi tu omafo a. Meba oso na yedi sa anko ne mum. Me pese me kwa ahoma no so na amanfo so ebam. Ebi kura na obi wo asem bi a opese obisa na mama na kwan. Me pacho enti sabrede ubetimi aba ahoma no so 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 afedie yemo enkomo me ba cha wudi any ba bi afre me everywhere ye na me nim so kwa okay yeah no come to come never episode now my city there any mo check
MENIM no ba se mo man ga na ke mo adu That's it. Echaka mu ofo nyina na Sompa de ebe no okrom ha no mo baji mu nsam pa che wudi ni ba bia wo frɛ ye free pa che wudi ni ba bia frɛ me free ana to te no ma ha yes sir oni pa so papa ya oni hey pa ya grow from ma mintie we ya me yo ke pie pa so be me bita ai atale ni chiki mam te anda na o ma ju mo de tie enu a na ese I'm going to stop care here, baby. Then tell you, I saw me like on the flush. Since now we stop. Normally, because come on, okay, may that say, Papa. Maybe sir, I'm a wife. Pacho, would anywhere be offer me a free? 3.1. Okay, we watch on my minty. Sebia mainly a cremoni. None of them have one was a boom accused to me. Now, the 15 years, one face. Now, as you do in Tema. And then say, Obano, a Christo, Nina, me cremoni. Your whole concern, 2 hours are Obana. Oh, nice question. Me that's say. We watch out, would anybody after me free? DJ TOFIAKWA. Yes, sir. Yeah, Unia, Chavi Dava. Akwasinka Elias oyo bidi ya na dey some push of it ati ma mintio cafe am person bisa chief say o kasa say me bu say ni shake ya wo me sen kame person me yem say na bisa say asan ko yi me kili de na mu ye ni ye yo ma lo ya so o fan kan ni ma yi okay mate me that say me watch out wudi anybody after me free. Good evening. Yes, sir, senior. Within the Abubakar Bole. Okay, sir, free. Bole. Okay. Bole. Watch my mintio. Michamala no pa na admapa oye ne. Mama ye ni agende pa. Mama ye ni age baka sala so nyamisira no. Ema da bia on koswa na ombekire Islam somne de nyamisuma de yebeko yebe ye afa ede eyede akira ya pempa yebe faso mate every say o hwe de o decide question say say muslim ni o ya basabasa na nkwala ye nkwala youth na ye bae no abae no say ye basabasa asa correct me da say me ba cho unsu wudi anybody a offer me free DJ TOFIAKWA MC Roniana. Abatwai. Hey, wabrem. Ma bre papa bla. Na dia wa fam level pa. Se. Ai, me da shake ase. Nyame sira no papa on sira wo so tofe. Se mo dwene yen kramofuo ho. Ai, se eda bi oduru no mo nya time ama e sei. Bitia no ba. 3.1. Oh, MC Ro. Oh. Bajo udini we afre me free. Bajo nana ba fini. Nana kasa free. Me kasa free atima ire bi Eastern region. Wow. Nana wadaroma maminti o. Menim se wo hwe Sompa TV. Bajo ma tem bi san obi bebi sama ame no. Se omo ye omo badika de sare ya omo ye ne ene ya. Se ukokuro mu a, ti o ma je ka kwan aboso no. E ya de ha de ye. Na ya de ha me. Ena obi abisara me ntimo ogi die se mo be obenya ho anu ye di ama me na me ni die ni. Te me da se. Me bacho udi anybody afre me free. Hello, good evening. Yes, senior. I'm bacho me free free atenzu. Kwajo maminti we. Kwasi pogo. Kwasi name maminti o. Bacho bizo papa na me say oye Christian obetima ware kamoni ba efize nkosia oba bia no ye kamoni o se ni papa empene. Okay. Ni papa empene ndi. Mate me da se. Akwasi bacho udi anybody afre me free. Your friend friends me ka free foundation lolly terminal. Bacho me da se. Be ma maminti o. Sompa 3.1. Me bacho mi ti o.
Oh, Kafra, want to me and you so. Oh, Kafra. Oh, Mijinaso. Ah, near young senior. Okay, hello, good evening. Yes, sir, senior. Pastor, Mijin Papa Salu, because I see you. Okay, Chief Imam. It's you. When I Chief Imam, and the American say, Arab for no, or donate mosque. The Muslims, you know, Africa had near the idea. 3.1. Now, some mosque na Arab for no donate the Mayeno. Kebeya, almost schools. Encounter because they will be on bar, donate mosque na no more to account. You can move on educational development, you know. You play any major role. Okay. But the other churches now, Roman Presbyterian, they are doing now, almost churches, almost schools attached to it. So I think I actually most Arab for the donated the money near the other. The chief imam based in Boa, send a bear sad donation over. Now come with the school beer account, say a crèche, cranny, daycare beer. Nanka mosque no school, send a bear and Quadano, and Muzungu near the other. Almost access to school. Now only and Sana. Wako school near there. Intimate chief imam said the Sabi, what my education now you bring. Na no swateno. The Jesus say, Ulamanishia, I was on so or Casa de Pano, said that they are the boy. Then so education and development in the community. My entry a buying qua. But that's say, Udu Pancrono, BJ Design, Kumase Pancrono Market, Watono Boasi, and our beam, and a Dominion TV. Ena akobam where driver and so ewo ehwenum one dom ni nyina ebutu dwumadi ho a omuti me bacho wudin ni ba bia free me bacho 21st clinic ho na esi anyume me do adui suppose you had free me say wo kuremu esi ade ahwa overseas 21st clinic no kuremu said the me buy ya for no nyasam ketwa awo now. Oh, Sompa 3.1. Okay. And I'm saying, send me so now. Minim the India. Okay. Hello. Okay, and I'm Bram. But you didn't even be afraid me free. I'm a fair black, fair for soon. Okay. I mean, Dr. Peninasi, because I am not me. Come home, like Papa. Papa, who said. Community component o tiana se de obesede ahuleka agiso ama wonu tiana obetiana se de obesidi am atu ni kra long time eti wo mu kai yana me papa ko se de bia beti ho na de community o mu like se na o mu so se o mu so te ne se bia o mu nyina together ta se u ye obi na se o se me Kristo ni na se ase u yu humu u o mu pesa but no money together. You could not feel fine. Yes, I will. That's it. Yeah, but Kumase no Nipa metna ni fia me hine dan edikan. Master Red, nyamenfa wo kransie na oye kramoni. Ha magazine. Oh, baba, na chise oni no. Me papa me ne tena ye no no. Aha, afade koduru ba bi na me makoda ni fie wura. Obi ba hine dan wo fie ho a. I just said me and I made it dine on my hind magiska. Papa Yamimba crazy ye what? Would you never be afraid me free? The watch already will be on chairman and coffee. Because I'm free. Okay, Obi, young quay. They have a million baby, you know, I can watch them. The community would know who could see now. Nina, you to know. Also, what is motor so? Can't be a big also with Gina. Because when you know, Pana, where one was a city obediently at the kind of you want in the course settle. No one you know, cast a word is so much. You may be big deal, no. And also, now, Imam, the chief Imam of Casano, who could request you a fair you to know now. I saw or car anything, and then for the sir. So, Tina Casa, come on, you know. Would be any moon or more, Papa, a full of the car. The one we say, you want to quanning now. May I say, may you say the opposite or can we mean for a free food chat on Pacho and for be a beam. Me Pacho would anybody be afraid me free?
Me pam from ya last call I had no be answer the book I am so. Hey, can do na about ya, you know. Hey, do not day. Hey, one Tofi, Yami Shao, and the guest out in the by fact, the silly interview in the past. Nampa told them, person decide his mom, me say. Say, be a mere Christian, mere praise be me, babe. There be a Messiah ceremony, baby. There be a chairman of the Don, be beer to say ye. Now, Tofi, and I come say, then my because I my worry, dear, you can do that. National Cuba, our religion, I say, Tofi. Okay. Mate, me that say. Chief, I'm the questions, you know, I could not be me, no, and I'm in son. A bra, you knew be a free mo. Na ye could see no. Near my ane coso. Na de tosu minu, ebia, or no ebia, or friend Obin so a Christoni, or Warenua, a ye. Obi say obi kura se ne papa se ompene adenti na ya na ebasa na de na Quran eka efa ho yo me da CP sefa se amusie no a bia na mabunu no si kwan mabunu no eye no ma enye no so emre bi a che imam chiro ma wuye ema ye de no kono ne ya omoye no even Imam Chiroma omuyi ni frika mu de ne nante eme mpadifo bi a omunyina omokọ nyame hu omunyina mobo yeku edeka ko tware omu se omu amfi enkura na omu tunsu ogu yenso oh ye mrante omu tunsu ogu yenso wana me se suban ko ena esom ko obi oni suban oni som ena obi oni suban o som okay wahono subai na diwe nyina aba nza mom preso ya mpeneso bado mo na ye na wende ya sebo sa anibre na aba homo chesa anibre na aba wende ana ya so esi enye ho abotre okay esi enye ho abotre any sansom no se ekoba so munya abotre ade mre kakra bi no mako aba omo ba sasem no eni ho bio okay ana de to so bio oba wako shia bema o muslimini ba oba bi okaru atwama no ba omo waria eyeye Quran aka eyeye ani atolai so majo eyeye chese o Quran mu but minwa kramoni betia obaka so wonte ase eyeye this oba ni frenyame because your Arab mamu ho your Hassan Assad a Syrian president a Christian. Wow. Saddam Hussein onyan baby kokra na a Christian. Aye. Enti and Hosni Mubarak. Yes. Egypt na a Christian. And so no omo wari ye. Omo wari say omno na susu na ti Quran na say. Yes. Wa hono batia ha no okoka menimia enkramofo mpanfo bi edi achinyo na mehwa so na emomi ekramoni ba de okoware obi a Christian a je say wono no frinyame je be man frinyame je be man frinyame okay nyankopon say wa moye ma no ama yen se omumetwie mfa yen so oso obe wanza no matwie afa yen so wa be ware ba wone na be wo mba enso enye yesa okay ndo enu an bia esa arba enye yi enti ase enye yi esa wow chief akasi mabe minu na e free ha afutu ben na ode ma Ghana afutu ben na ade ma mabunu omo ya Christopher omo free nyame wada Roma yo menwa Christopher said the imam wachre kwan no imam no sharubutu wachre kwan no say ye enwan Christian nyina ya baako ye no mo tena faako ye no mo ya baako ene kwanse ye no wo mo ko eno ne ade a ehia ye Muslims okay enti ye wo Muslims wo awon penwa Christian ni asem eno Christian mi zo penwa Muslim ni as on penwa Muslim asem ye nyina so ye enwanom ye firi moja baako mo Adam ene Hawa ene wo ye nyina en ye nyina moja baako ene ye nyina efirimo ye nya atamfo esomno na chese ebinum so kire bi a
enye na wo de ye otan no ne de akeka ho ena mrantie no so no a omu suban no omu nsuan subampa nsuan subampa ebeboa wo the one nsuan subampa so a emwa wo chief mbacho meda wase ala onhyirawo amen onto nkwanam amen omma wa hoden a enkwa wom amen onyi yadebɔ ne mfiri so amen na ɔma untimi anwehu na nankanso wa no mu nyinaa amen na wachi no now wasefo no nya akɛse a udin anyira da amen yɛda wase yo sɛ wama ma menkyerɛkyerɛ kakra menim no mede abɛkyerɛ adasanyina bacho medase nyankopɔn nhyira wo wabrante yɛfrɛ ne sɛ sɛde wɔsi ayɛ din abdurrahman atapanyi okay ata yɛda ase sɛ wo ne chief ɛbaeɛ abusuafoɔ anwummerɛ aha ɛna yɛde dwumadie no ɛsi ɛnɛ producers no ɛdɔɔso producers no ɛdɔɔso no kwasɛm ne sɛ Rocky ɛwɔ ha ɛna Aki ɛnso ɛwɔ hɔ hyɛ no nso sɛ Minister IBJ ɛnso ɛwɔ ha ɛna ɛnɛ Gloria Kora so ɛbɛbɔ yɛkyi dɔm saa nso ɛna Abranti Saki ɔno nso bɔ yɛkyi dɛ fɛmi Nana Poku ɛwurade nka wo ho yɛbɛsan nso ahyia makraw